yen kasanche akokombo kokroko enipa nyina sori afiri yenem dodo na ne ko munyuma hodo so okwa kopo na no aduane nenso mame nka no kre nkyere wo se enura nwumle no nsia no dodo na nsa mafie dodo na no onka befiri wonsa the year 2018 akabosome ba akope enna kakra bi na wie because bosome atwa fi tum ne ye wo no do minimum ne date but I think say ebe course be ye ebia 16th and 14th yes and a date here 14th and na kakra akai no majority ebe fom akore wo mo kra nkwa obi hu odin sesei na nso ontwa 2018 enna eya ya me ba ma me nkyere wade adwene bebre ne oni patrim enso awurade agina tuo ne begina ewiase we ade esese ehwe ne ye eyo owuo anything can happen to you at any time owuo wo ho ma onipa dasani biara owuo ni nyiyimu owuo mfa sofo ho omfa soleba ho owuo mfa wo hene ho omfa president ho omfa minister ho omfa lawyer ho owuo mfa sikani ho omfa oyiyani ho owuo mfa de ne ho ofe ho ene de ne ho otan ho owuo mfa kokora ho ana omfa akwala ho omfa brante ho omfa ketesia ho wokyere wa wachewo omoa wa wamoa oso mu a waso mu wate de me pa kyere na se owuo ni yimu woni limit onim se we ne waduru ni gina be na we de onuri ne sa nti ese atoto ya akwan yi onyankopon de niyama mienu ahinta nipa eda ye bewuo ene da totobrentu edi akire no ebe sran saa niyama mienu ya de a onyankopon de ahinta nipa ye kan rapture your first rapture in second rapture the first rapture death day ada ubewu enipa bi awu a rapture fa no because yenim ba bia wonam yenim ba bia okọ agi wono nko ala a wawuo no enenim ba bia wonam ene ba bia okọ nti ya kasa rapture your two rapture in this earth your spiritual rapture and physical rapture na now we na me ne wo kasa no spiritual rapture ana adwuma. I'm talking about the death owuo what you say owuo ya rapture enipa bia se wu a o rapture ba ma wo dia ka your judgment what you say enti ya wakonya mienu ana ye fa so edi ko gina nyame atemu anim enti Kristo enya ma honam mu se wo bebu atan a eye rapture no rapture spiritual rapture koso nti now no spiritual rapture hwim nipa ene wo be hwim many peoples edo o makọ ebi be kọ dankwam ebi nso be kọ oseyim many peoples including asofo maamefo ensafoma ensafo mpanyimfo police be kọ soldier be kọ lawyer be kọ and other peoples ye nyina be kọ what you say enti se Kristo mai a menka se Kristo mai enti ubaba obra wope na ma menkyere wade se de yanim da ye bewuo ne sa ne yanim da Yesu beba nti Matthew chapter 24 Yesu sise nke fiewura nim donko a anka owifo beba ne so a anka obenwen na wa metu ne danse amam enu nti ye ne a ya hwehwe nkwagye ama ye kra no ye nwen efrisi enim donkura yewura ne beba nti sister maame ne umienu yamfie gidie mu ano na yenwen ya brabo yantutu ya brabo ye yenwen yem protect your life na bonsam antie ansi akire a mewia ye nepa mekase ye nepa any internal life bonsam nhwehwe bibia mfiri ye ho na emom de ohwehwe ye yera
se me se wo se yen ye be ye yirama o ye kona sia ye to asore dem won fa ho ye tatia ye tua won fa ho ye deus ya fode a ye bo on fa ho adoye ahodo a ye bonsam mfa ho onfa ya ho ofe ho onfa ya ho otan ho bonsam mfa ye sika ye wo ani hia ye ono de wo hwehwe nyina ne se obesi ya kra nkwaje kwan na wo sora hini enim no ye ntimi ngulam efiri se wonimu nepa ene anigye ene ahoto ene abodwo a ewo ho ehwo na no wote bai nani bre ana ama wantimi antena ho enam so ama wone ne dom ede be so asase so eye ni bre enti asase so ya na obaaye no no osusi se bibipa bi wa ha enti obepere afa ba obeduru ya no ana ohunu se aha no hwini ya ani gye wom wate ase ana obeduru ya no nso no onyankopon saade na gufuo ate wo seye ede ato ama no ye lake of fire dodo na afra ne bonsam gem awurade ankasa ye nipa gem wankasa ye okra gem na momo se ye bonsam gem enti bonsam no wo ye spirit anu wo ne backers back no what you say omo nyina ye adwuma sanase se de Kristo ye spirit no wo angels back no including the Holy Spirit omo nyina ye adwuma edi se Kristo ase no sha na bonsam te enti obiara obeje bonsam awonhom na ye adwuma de sanase no emu biara gina ye no wonso wo be ye under Satan okosa nase nti shawurade betse Satan de na to ogemu a onipa biara o ma akwan ma sa Satan honhom etimi betena awumu no wo sa nipa no awurade de obeka no ho na wode watu gem saade we na ya na meti ana me yamahye nti mesere me nuanu magidifo asofo ensenkafo adifo ensafoma ene nsole mpanyimfo se moma ye nyina nka ye ntimi mfa adwene kro ne akoma kro enkuta ya hu ye mu bi hwi ase a ye nsoni mu ma ne so emfa ni nyina dia wayera no ye momoden se be kwa hwehwe na kiri kwan ne adane na bafie dia obonefo no pese oyi ne firi ye mu no ye momoden se ye betwitwade no se dia be ya obonefo ne ntwe no ye mfa adwene kro ketrama kro entimi mfa nsonsom ye ho afei ye ma no kre enya dwuma woyimu ye ma pepeye enya dwuma woyimu enya wotan enya nsori ntia enya nkutia setwitwie ye hunu ye bra ye wo mu no se sabre eye brebone enti ye be hwa ne atoto ya akwan se de fata ma onyankopon kwaje se de oyene ne tiam se musuo nka wiase a ebenya ginabe ede ame ye kra me papa no masofo mum yenya nipa na nsesam a ya to no na mum yenka yantwi nipa dwene ensi osura hiniye no so ne enkyire nipa nyina se yenna ye wo mu yi aye nabone wo ama Kristo safode a ete ase okira biala a open nkwa no wonfa ne wonsi wo ama Kristo safode a ete ase ya mompae meda wase nyankopon mede wasam oba amanchen sebe ni ebenya nkwaje ntia awurade dombo ayen ne entimi nya wasam hunumu ne ntiase ne etimi aye hu afiri na wiase bone ene nkeka ye hunu nyina mu ne atrase aye konkron ma awurade na atiam se musuo nka wiase a ya na momobro hu ensa mpane nantie mu ede enya nkwaje ya me yekra enya nhirama udin na enya ni monyam hyema me ne wodom a etie me ne wiase ne ama nyina so woni anzora tini awurade Yesu di mu amen ya beba sadi America no eno ane ye to aso esanse ye nayi eye naboni mu ne yaduro ya sem ni yi ema wanyankopon kokobo anya wabofono awra wosam a aya na me kan no Lord ehumani mu a eye Genesis chapter 19 a ya na me wuraho Genesis 19 verse number 13 Bible say ebere ba say abofo no be se Sodom ni Gomorrah no
okwasem nie adofo no mo mbesi lot so na bi abofo mbesi lot so no abofo ne ka kire lot se wo obi okuro mu kan ho eba ba ana wo obi bi e wo kuro mu bo modin na yi wo mfiri ya efiri se ye be se kuro no na just opportunity bi ayedai apie wo ho ehọ no opportunity apie wo ho purposely for lot nti what you say entinka Sodom ni Gomorrah ni pa nyina tu di lot akikura na anko mu nya favor anko mu fam adi je wo mu kra ankwa na abrawu seme wo me say Bible say lot ti asam no lot antena so lot anyanya atwom lot anya pesami nkuminya what you say wa anyanya atwom ni lot anya hypocrite what you say Bible say lot fredi ane ne nsew no mu a na ebe wale ne maba data mo no Sodom ni Gomorrah abreso no eko kasai na abrawu seme wo me say Bible say bla lot guso no ne nsew no mu kasa se adofo no anka be ya ka muntie me munya so ma me na nka mumu aboa mo ho na nka yenya ne mfiri Sodom ni Gomorrah kurei emu efiri se manya hint se urade be se kurei nti momi yanko na Bible say ebla lot anu gusu a okasa no aye Sodom ni Gomorrah ani lot o nsew no ani so say lot udi fewo aye o mani so say lot udi fewo na bra ade aye ache no abofo no piapia lot say sorry fa wo yere na fa wo ma na free yakọ anya sa ya be sew o ma na mu yem na Bible say lot delay o twentwan na ase na bla lot twentwan na ase no abofo no soso ne ne yere nsa efise na urade hu ommobo adofo no ese wiase awie ya no emu ne yaduru no eye favor bi ana urade de hu yen ana oda so abo ye kokko senka akra biala atwetwe nkwaje ama ne kra no wonfa wo hare enyane anye ne kra nkwa enti Bible say yam prince wo protiate anim na akwankasia ne de enipa bebere na nam so na nso ade wo mu ko seyim maame papa ba bia wi ase na duru no enye obedi asem o enye obedi asem enye obawu asem menkaso ye ya bone ye anya bone awu anya bone awari anya bone akwantu anya bone enkrata asem anya bone what you say by emubia ni wade nkwanche aba enti se wo de okra atena se ewu ma saa ne mahui na si wantimi am protect wo nkwanche antwehwe ba bia daate wo kra abekọ a ma me waka wo ho ana ye gasa temu beba atemu beba no eye nipa bebre se ye di fawo eye nipa bebre se ye boa sister atiniji a wo gie Sodomfo agi bi o brother atiniji a wo gie no Sodomfo gie de ye more than wo de no I'm telling you but abira Sodomfo ni ba wo mo so no na ja na ese wo lot yiri mistake o ye ama ne dane ntini sie anko ne de anko nya opportunity ni pie adema lot ene ne yere by lot yere aya big mistake said ya lot in sewo no no aya ye no enti dominate na ni ba no so no mu adane ntini sie sister manya mistake wate awo won kwaje ya ho mesrawo hwade ya Bible ne kanayo mo ani na wo yeze Kristo somo na dane yiyim Satan enso form ne nsam ade abafrem ene say asem bia meteye se sofu bia bo obi asuma nsuo na fa no do minim se de yete ana obi a video so ono no okasubo no hu o se de yo minim de ana wa video no ade ameto WhatsApp ana ono nso ama comments ade akire an ana asofo na
mo sare ya mo si nsuo mu na mbabo asu ensutirim na mbabo asu because ye boy yesu asu wonsuo entimu so mbabo asu wonsu akoba su nim dware wonim sei ana obi okoba obi asu a ensuo na fa no no ana fa nkosi yire entidian enti so wakoba obi asu mensuo afa ni nti yensisa nyame asam na ana na sabi mpira bi asa ensuo fa oba na etra se waja ensuo nom se ensuo afa oba na etra se waja ensuo nom awurade asam si ye mosuo sutinim eye subontim enti so obi akobo obi asu na se ensuo fa na se de wo kan sate saa se ente saa se ensuo fa na ne etra se de nyame aka ne ya ntontwene edi abususam na nipa akekai adofonom ni nyina ne se ba bia Kristo sum na duru no bonsam so ya na adre se obedisivu nyame ma what ase ene wo hwa Kristo sum na day in day out man so sam na koso we de ni dia bebom na we de ni dia bebom na we de ni dia bebom enti sawo ye obi anya badwemba na wa agere ayo santanwan obi kura almost afraid ya bramo mama Kristo som kura afro ya dodo sister we nyina ye Satan kwan akodo a wonam so a wodi disibu nyame ma ankonje enti sabani say ya wonya wadre so obetwetwe turo sem no no kore anya waje ase enti se uya de bi a enye na se ka tiro se ade na uya no enti mi mo ama wonya nkwa enti sakrafiri hu a de obekan se omunyai adetie bi a mo de yasam foforo ba ho sa de yete enti abasa de wo ye ti wade no obeye woni mete ya no na alidu to hell afi o se mi hu yanka enso na kachiri media make satra wo banyansafo anya obakwasea because we ase no Bible say oni tifuo oyi ohunu boni ya baba na odi hu yinta otete kwa na fam onye mu asotwen sister dan oni tifuo na hwe wi ase boni ya ekoso no na hunu sade obeye ho Bible say boni ye Sodom ni Gomorrah afo de out in the sense Lord to kura koka adre sakra samkire wo no eya omu fewdie ena sanete boni ye encourage nipa dene boni ye manipa koma asai enti ena se wo kan kwaje sem kire nipa nipa se wudi few no wa penso ebisi Genesis chapter 6 Bible say nipa koma ene ya adwene nyina ya boni de nyina anu na ma nyame nu nso yo nipa ene look at this look at the wiase ko hwe ensafo awodo aba hwe brabo ene gu nsore dem hwe Kristofo brabo ayebo hwe de asofo aye ho asofo kutia ye ho gu ye ho animu ase kutia ye ho asofo ye gu ye ho animu ase wesi we nya papa wesi we nya papa wesi we nya papa enti na sofo be na papa sofo be ene ne wa ya papa wesi we nya we condemn we ya sorry no ya condemn we ya sorry no ya condemn we ya sorry sofo we ma we hu asam no de abeto Facebook na we nsu di we di abeto na we nsu di we di abeto amen and many people's Christians are fed up because of an yoya ekos wo Kristo sumu why sasa ni ama we nyina akoso asitira nyina ne se bonsam peso fa kwan we so eyi nkalaji nyame makoma efiri no kora ani gidie ani tene ne abrabo ho enti dia baba ne se many Christians ebe fed up ya society afa woto wana na ni age adenti na yanti moslemu asem adenti na yanti abusumsum asem adenti na yanti bugis any lord abai ankanka adenti na yanti mu asem now day in day out Christianity yansem go WhatsApp Facebook YouTube any other things now asofo gu yenu anu asofo animu ase just like that why sasa Christianity why and I'm a Christopher adwene nyina keka bom what is going on
about Christianity deɛ na ɛkɔ so yi resi we nye na dane manso na dane kotwa na atemu die namu aya ni asa wo kanya mesam asu no odi atam no condemn nkofo ansori adentina sasia yasa sana Kristo betra ye na yemusa se ye gade madi kanfo na edi Kristo sum kan no Peter, James, Paul, Matthew, Andrew, Yakubu and other people so no say no mba ya adwuma no why Christians yantimi keep your secret Kristo sum ba pansam enti ana bosomfo timi kan kwase asam etire Kristo sum akonfo ya kan samfo tire Christianity ane ubia wanu akasa wo yesofo kura efere ubia wanu akasa wo yedifu a efere adentia ane yoye boni ni suban boni bia asofo ni binom eda na dinti twade Kristo somoko enti ane nipa bebre si wo mo nkwa sore specially abrochirefo yi bebre titifie anye se asore kwa no wompe o na asori na obekọ no aniema obekọ ko hu na asori da mu ho no anka okwa busumfie kura na anka ohu na osanka yama no because aniema obewura asori da obekọ ko hu no so okwa busumfie anka hu sa enti majority aye fed up ewo Kristo somo majority why sa yesa anuanu ma wabure kire ebitimi from us papa me dia me nkwa sori o mitifie and me nia na dai was papa na sori ni yakwa dia ni yakoti edia ni yakoti be hwa ni yo yegu asori da mo ani nsɛmunu bia sofuo gyina yanimu keka adɔfonom mama yɛ sakra yadwino na encho na do beba na ba akaka kra bi na Kristo ba sister mesrawo se wiase nyina bedi bɔne a wo you free bɔne brother you free bɔne mu ate me yansrew me yantetew me yandi wani me yanwani mu ase anchake no yes Noah yes Lord wo ye Kristo ni ba yes Noah yere men hia Lord yere eni ahodi achi eni afafadi achi na nkwadade nchirisie ma wakoma nwene tenene ma wakoma nwene papa suma wokra awo ba bi adache wobekọ suma wokra hweboni yakoso America Holland Germany Italy France hweboni yakoso South Africa Nigeria and Ghana hweboni yakoso asole doso asofu doso anso boni dole and dole boni domreti why and yes asofu die no kura no obedi sofu na bra school ni entetew and ye tuagu so and ye kwasofu die school anso style ye kosku yiwie abani abegire nyame manim abeto anansesem wakoba agro school akosia technology babanology ani on economics ne dia keka ho business owie no obegire nyame manimu a na ato ne nia nansesam aza ye di sofu ni si ekra de ka so menkasa obokra de ka ye bone enyima no nsi bone ye di sofu ni si kra de ka so ye need see Holy Spirit so and the majority pastors ye di sofo esi akra de ka so enye Holy Spirit adofonom munim satan wo ho na munim se ye mewu wodadere me ka satro benya nsafo enye obakwasea na oni tifo na huru boni abebo Lot dani oni tifo enti ohun boni ebebe Sodom ni Gomorrah no otimi yi no mfirim one ne ma wate no wadani oni tifo no ohun boni ebebe ne bira sunipam enti no watimi yi no mfirim wan na wone ne nam no wadoni nyame na nanti yo na nso ne wan na nam odo nwa to ukunu so
ode onwa to yere so ode onwa to girl so ode onwa to boy so ode onwa to papa so ode onwa to maame so wadwuma mu panyi ana ade onwa to no so unim sa Bible sa no men ka de ode no utu nipa so o ma eji atamis ejinaye o watamis apen so aya bo atamis nsamrane asumdie yere ana asumdie yere daya wa ansori o etu ono omdo mo to no so no ayi fa no mbegina mi busamo ayi fa ono mo begina ti asam no Adanti na yantimi mfia wonto de wagye wiase nkwa no eso ani yawu ama nipa ya many Christians yawu ama sofo baba mengaje oje sofudi ayaboni o bai mawani na ho menkasa oje sofudi ayaboni bai mawani wei mawani wakotu awusi mane na ho mane na ho na suani da ho a obo sofo di na ti no ba bia wode wo ko munni ani da ho adofonom akaka krabi na Yesu aba anamunim sa akata na ati media me kasa tire ma waadwene mu nte wate ma waadwene mu nte we nyina ya kwanya hodo a Satan peso faso no we se Kristo som kwanya hodo ese yucha Bible says suba ya maakope Ephesians chapter 4 verse 1 wasi gidie baako what does here asuboni ya baako ya wurade ayaso ya baako ya gidie ya baako bibia ya baako ya onyame ba sakoro afedi ya die nie ana Kristo somaya ankuntia ampimuntia ansorintia adutu anyina aba sore de adutu sofu timite no nonko sofu adu na sofu obotwede ye wesu akwankyere ne me na me de baaye wesu se me na me de akwankyere ne baaye na sofu abetena radio so na ye die watam na ni na Facebook na ni na YouTube na ni na WhatsApp na Kristofu aye fed up asofo yanhwe de ye ni yo asofo Kristofu aye fed up and the majority Christians ya ye fed up purposely for niema huna ekoso ewo Kristo sumunti adofonom Genesis chapter 6 enipa koma ya bone ni ya adene and I wonder say bone adomre tiama asofo nyire di bone ya koma ya adene aye bone ni ya de coin mami anya sori da na wudwar ya kotlam ni pese ana awurade hwehwe na mum so be ye na pede se wo be ye nyame apede what enti so wonhwe se dia wo ya na konkom a Matthew 7 verse 21 anya wo no seme se awurade anya tonso ka na ekwa heaven o anya fadebo anya diusitia anya no ma wonim to ofasie denti anya no na de kwa heaven anya preach ani preach ewiase nkom nyina abese wabira bonya entimi value to heaven Bible man yinta sam nyina obehu ama ba so wabira bonya entimi value to heaven sister odi opa and twasolim late enya bida awa sori kwa ho ba so abira bonya antimi value to heaven e ga kire o entimumi ama yani na ho enya wo no simi sa awurade ana go so ayimiem na mom yo yeja no wo soro na pede be papa no masofo adi kanfo be di akire o ama tinidi fo di kan ye musa ye ho wadu
na asɔfoɔ de yɛn ho sra tu yɛn ho yɛde yɛn ho sra etu yɛn ho azaya kora nyame ne yɛ aka na nya wo wate yɛde yɛn ho sra tu yɛn ho papa wani na wote Mose man na wonso no that minute na ni ahu Kena that minute and so prophecy ne ba say onko Israel emesiri nko Kena na obi a yesi ko Israel besiri ko Kena ede na nka unruo empeja akasesam adom kakra nyame di ma Mose nti afadie Mose kura pesu akira nipa say Israel fo say wo ye nyame what asukom di Israel fo nyame ama Mose ama Israel fo nsuanom Mose ka kira Israel fo say minimi ni ala ana ama mo nsuanom yi nyame asinchen ana sofo bebre nyame ma ye so kakra bia na ye say ye ne ye bedi nyame so abesa mra ma nyame ti assemni majority pastors adifo dia yanka onwosra ohura ni suade o sankon otimi kan konfo abrabo mu nsam o sayale entu ohuni se wawie heaven na no no odru ho emu se adafonom me gatira wo heaven no e be surprise a judgment of God a be surprise esa so we jari asatari akotra sori dem ne de enye problem o na mam so betimi aye de nyame pe ene kristosom na ye honam what Christianity aye fresh ya sum nyame said ye yan ya honim etre ye just look at yourself odia wa for ni padua di jira hwehwem na hwe wo entiti bia we ya wo na ni ade kwa heaven woni tata kura ntimi value to heaven woni tete ti asamni onso wo kunu na anam ukurachi wade seye ni wasa ware o asa ware onso wayere ana anam oyirachi wade seye ni enkwanje na yadi di agro no enkwanje aya enkwanje yade enkwanje di agro enkwanje na nyamoa asofo nso ye ka ho bi asofo minyimi hu mfirim asofo ka ho bi because yeni enkasase yatira mo ne yo ye pa no asofo ene ne yakutia ye ho asofo na ne ye agriti o soriti o egu ye ho animu ase asofo adifo asori mu nyina ne ye ko ye die ho atam ne atoma ne ye ho Ghana difo yi ni Ghana asofo yi areho wodi ni asofo ye message no ogu na ni mu ase adofonom wodi anya bia no dwene akara a etie sa nipa ne ho what ti asemni sentibiato ana sofo mu na wo sentibiato entinya mama sofo owia ne ba awia koto owia ne ba awia ho na ba tete nyonko tata koto owia o ne ba awia why so asofo di ho atam na asofo kaseti aye ho na asofo soliti aye ho egu ye ho animu ase a ensare man so nya dai ensare man nya dai and many Christians are fed up about the life of Christianity. Ebi kura so mo nkwa sori biem ya bre ote ya bre ya ntebu gisimu nsam nkwasi asem ni mo da hwieguo a ekoso bugis Lord ankankane de keka ho agudi akodu a ekoso enso ya ntimu nsam ote
malam ni limamfo egu mosram sumu no yante wo mo nsam. But look at Christians. Obia peso gu ne nyonko animu ase obia peso sa ne nyonko obia peso condemn ne nyonko. Look at Christians now. Tinyame tesoro ana na wura ho ena wotena se pa na wo hwe twero animu a ena dwuma nkasa Kristo ade soma ye no yato atwene ena dwuma nkasa Kristo di ma yai monko wiase afa na anyina nkoka sempa no entira bodie nyinala na ono obagye die no mommo wanasu ense jawo ba won konkuru dim afa muntiretsira wo mo so wo munni die masam nyina so na menem wo ofi na kosi na wiase awieye ana wotra se wo eke a sasam we yato akene ene ye kire yedie ya kire nkoso ya kire mpagya ya kire ya frane sai ensira entine message na ekoso no anyina ye yeyo empagya ensira enkoso what you say ya sie fra bibi nkuran sabere enkuran sabere ya se unkuran boni na atimu no on kan so sakra what boni nim so o se unkuran so ba kadre sakra samachao pa no David and the Christos my fed up na hwede maba waye edigu asore de hwede mrantie ye hwede asofo ye enti Jeremiah 7 verse number 1 ani nyamson se Christos my ye ani ankwaje de bejo atamuda awurade nyankopɔ hwa sori a utim na hwa ne yo ya ekoso maba wa wasori mhwe omtebia Jezebel and the spirit of Jezebel at asofo mamefuo bi mu majority asofo mamefuo majority what ti asem ni yi woni wan wo kokasa kwanfo aseko na soro to ba so ade na tuwa woni tuasa kwanfo ne se na bere betenka ene ye wa Kristofo bebiri a omoni tuasa asori etitim no de ekoso na nye abrabo a ekoso asafuni manye eno ye ya ekoso enye beto ya de no akoka ukoka ye betu so sa udi akro ye mapam afira asafuni ya se udi nso aka ho enti nsore mpanyimfo bebiri nim no kore and we did the truth. What? What big problem? So we need to clear. Now so one can. What you sorry the way you elder, way you deacon, way you deaconesses. We need to cry. We need what is truth, what is internal life. But in your power wounding, a software divinum, and who up to young Solomon sweat to the science, software do I have the young Yentiminka. Asore ba na ntimi nka na asore mpanyimfo nso nka papa omo ntimi nka no kode mebusawo na so ya makwan why ono kasa fana wona ye sofo wona di so enyo na di ne so aburatira nsori awurade nyame tienie na nsemu restoration power sofo amu akon asore omso sofo baako na no ani nam WhatsApp na ne nam Facebook mete ye enti ya ne ya bema Kristo abantam enya wiasefo. I'm telling you, just Christianity ya Kristofo ye ntirima Kristofo ye ne ya bema Kristo abantam enya wiasefo na bema Kristo abantam o ye ne ya Kristofo ya because ya no ya bomb and send your media monyamuda. Na sofo amu akuni restoration power di na ni nam mfremem Facebook na fa ko eti akura na ekoso yi ha ya diri nyina ne sie ya bibi Christianity ni ya senke ne down ya condemn Christianity na be ya tem wonso amaye because nya sa na dikamfo no be ye enya enipa bonsam atetire wona gu afiase ya nwere wo ho ya ma ya nimra ya ho so what
Minu anu asofo. Yame ye ni mra ya ho so. Ensampakafo, adifo. Mo amutu nyame nyom. Gospel musicians. Mummy ye ni mra ya ho so. Never kakono ya hwe ya ntiri ma no o awurade ya mma wo mfa pempa nyina so ya mma wo mfa pempa nyina so what dia ya no se dia yesibi ya kristosom no se dia yesibi ho ehomo kristosom ejojo kristosom no ya hwe ya mma ye ntiri ma ni nyagina be pa what ena ya ma wiase awura kristosom mu ebi nyina ye kwan a ya di kristosom nam so wate mebusamo da ben na Ghana fo a kristofo akase ye bibi a ya nan so se ma akonfo nkom mebusamo nanka mebusawo Ghana hemfo ani Ghana bosomfo beti ase ba twese omo konfo no abosomfo ne yo made ye dia omo tibili se atu a kristofo so hwe akuru ya eni kristosum nti entiasia akristofo ani nti na we nyina akosa because ye ni ankasa no ya kutia ye ho asori tia ye ho apim tia ye ho wo ana niema awuhia ana kristofo ye ana dwuma kristo de ma ye na ankasa no ya pa ba bi ato atwene ni yesunya asori na ye fasen. And yes, the Holy Spirit, a bit detailed, my church, and no derby. Yania, say, Yahunim, I'm a Urasafono, and to Jeremiah chapter 30, Yani was in Quasia Sam in the Bonnet. Jeremiah chapter 5, verse 30, Tifia Samono, was in Quasia Sam, and then Quasia Sama Cosu Christo Sumu, and Quasia Sam, and Quasia Sam. And I go to Christosum. Jeremiah Jeremiah chapter 5, verse 30. A Tifia Samono. What's in Quasia Sam? And in the bonnet. And Quasia Sam. And a Christophobinum, a Sophobinum, a Difobinum, a young Christosumu. Among many Christians, I have fed up. A Juma Christo de Maya, a Sassiano. Yes, you see a mokoko. So oba. Not a moba. Yanyaten se nipa nsakra mfiri bone ho na fe won na wayera no yenkwohwehwe won so obi ba kristosum no ohwe ase a yenhwehwa no de waya mera no yemma ne so de wakodo no yentetere no ma wono nso meye den what ase se de be ya se nipa ne nko wo seyem bete na yenhwe sasam nko ani ana nkwase asam so for the nonko sofo e betra radio so no dinatam na we nso di wei akotra radio so no dinatam na we nso di wei akotra TV so no dinatam na Facebook na ni namu WhatsApp YouTube and awrati nyame ai na ni ngwase ba ne agu Kristo saa no and ngwase pa ana ya sofu aya betire ya gu Kristo saa eti sei na Peter mbaya ye eti sei na Paul mbaya ye hwe ani gidi e wo me ne se na Peter mo nam no mkoto akoa bi si wodi Yesu din kasa etutu ambone ho na Peter mo ba Yesu nchen ana o meka kire so owura ya woni sakoa bi di udi kasa etutu ambone yenko stopo na na asama Yesu ka tro mo ne se munnim honhom kura timu munnim honhom kura atimu mu what ase munya no ma ne nya de oye se efrimia abayo mfaso ama me efrimia ayo no ana sempa momu nkokoso agede ye unim se obehuna na wo samidin what you say yes kire Peter mo say ewu yaso mbeso so sane ma no so adofo no de nyame de amaye no anu na yanhwe ne yenno ena de yanhwe ni e condemn sorry ebia enye se bia condemn say yo se boni bi koso wasori nimu dia
na mu anyame man kwaje obetumi aka eno de enya bone wasi enyi atan ni enkan ni mu entu betumi apira asafo na atan hye said ye be yo mani beba omo so o ka no o ma amfa wa wiye wa afom de wati ase eno nko tie niye ana so saye manso na ye gridi ye ho asofo ne asofo ensafo mpanyimfo ne ensafo mpanyimfo ensafo ma ne ensafo ma ye gridi ye ho adafonom dabi enkoye de ye no enkyire nyamesom enkyire do enkyire nkabom enti kristofo bebre ya hwe ya o mafia ho aye sentidua ebaya tamu amayo anawunim wo ye sofo ahweye me papa no masofo asabe mutie me life munhweye me sira wate uti asama nya ho akoma susurase ya nwire ya tamu ho kane ansana ya gere ho na mudie gere watamu asre mamintro ewi ase no ade bia be bawo so awo kristo sumu no gere watamu ho kane ansana wiya sadia na aba no wapani sibere wate yesu sumpere sisi kristo sumu no aye too much anyama ekoso kristo sumu no aye time when e kama urade when kristo kama fo enti sei ba ana san ayi ya frane sa tete fo no aba ya anka ya ntiriman kiya ni baje azaya solitia Jeremia ana Jeremia solitia Mika ana Mika solitia Obedia ana Obedia solitia Nehu ana Nehu so solitia Yaka anka yan anka mama menya ni die mibusamo se Peter solitia Paul ana Paul solitia James ana James solitia Andra ana Andra solitia Yakubu ana Yakubu so solitia ya friend say John Vieta mibusaw anka yan ki menya ni die homodi agere kro odokro etimi de ye adwuma no enye se na mfomso ani wo mu hu omo ye nipa te se ya de ye nem wo krisosum ni nyina omo fa bim omo de ne kura de metimi akase anu odin sene ye de yi omo abere so no anso omo kipu omo nsam omo kata omo nekade so omo ampese omo beto wo mo ho ewo dwaman so and a Christopher Toya, a Sophia Toya, what is going on about now Christianity? And he said, am I a wound software yajinadi? Ya wound software yajinadi. There be a suma yantimai. Yantimayo, Nasaya Brayumpo, and a sani yo yaway, a costu a Christosumia, Yantimaran's bed. Yentri manu so be dey ani ya ja temusam kan se ya temusam ya ja kan ataniye ya ja kan afutusam ya ja kan ana sisi prosperity blessing akwankyere enwodie enkyere de nadoade enkutodie prakasade mokodie jenedie emtoside na namu brezi akọ ebi ti agene na bi ti fish na bi ti ice ebi ti kobi na bi ka koko anante wa yala hodo follow me boy ene de keka ho na ni namu ni ya chantofe na bi so kabanku no jollof na ebi kabanku asori de na aye camera ayi siso Facebook siso na ya video bato net ebi kabanku na bi nu jollof akwankyere ni ye kansam Yesu Kristo na katro se be nu jollof asori de Yesu na katro be kabanku asori de enti wo mo obi aduane adia na kire se fa camera si so me wiase nyina huru se wo ma wo asori be aduane adi na no nsu ni nyansa ne sen ano no ni nyansa pa ne sen
ya camera esisi nsori mai so dia waje mienu dia waje miensa dia waje nan sai obetimi adi 15 obetimi adi 10 owia wasansese e mara mutimi di banku 10 no mo nkwaje akwanya sia ma mo na anim so obi di banku 10 ya ne nkwaje akwanya sia ka so obi medi 10 and ya sawa na ade ne ko say because when him say odi 10 ya ne nkwaje abesia adanti na wo ka so meyi 10 no obi so meyi 15 we ne papa ne say we na Kristo tesura na ne wura ho Yesu tesura na ne wura ho na wo su moja papa yi ba asasi so ebe su moja ya nkwaje enti no onim se wo wu ama na ye na homedie no odi ya ateka nani afedi hwede ye se de ya mana sukura aboro so wo su aboro so dia sofoye dia difoye dia sampakafoye dia safumpanimfoye ne dia nsafomaaye and futua ni Kristo sumu why sasa senke yesa why yentufo yankasa nkyere nipa broda atamwo wo ho ma wate wotatene se obewu na wuati yatemwo ene ye follow wiase and then you diwiasiati and church Christianity and diwiasiati and the wiase the detail am Christianity why sasa basa why ni edi ho atem so obi anye ewiase obi anu anansu ni no ho ye nipa yi opiani ho ananso ebini no ho ewiase lei apart from Yesu Kristo a betra asase so wa hunu bone da why na say what asase we su woni bone ompenya ne nsa owurade ani amose mukroma anya bone fo ansa ne ya befre wo ye frem wo se ne wakunipa ne wadi awu o ma anya bone fo Elijah ni Elisha mu nyina o ma nya bonefo ansa ne ye befre wo adum bi na aso ye so ahumabro bi no agefo na hu yai mama ye mra ya ho ase na ye ntie ne nsam na ye nyo na ya nam so anya nkwaje am ye kra na ye nya me na atwe Bible adani kotwa nso nka urade asamsem ye ntwe na asam nkotwa wate batane nyame samadani kotwa ebitimi twia bo ho atwede na ye die ho atam asofo wesi weye wensu se wenye na wei condemn wei na wei so condemn na wei due yatam na wei ke awurade nyame na wei dia kula nie adofonom na Kristofo adwene mu nyina ye na nsafomai nie namase papa ade we yete sen papa de we yete sen papa de we yete sen nsafomade hunu de asaso omo ye so fu bi preachi se me se trousers nye na so fu bi nso be preachi no no so dia to Facebook se oba se trousers nye bone na so fu bi preachi oba bu ne nsa kwa sori ya enye hwe no bi nso be preachi o so oba bu ne nsa kwa sori ya eye bone just say what is going on about Christianity eba sanen safomai o ma ye fed up ye wuru dia yaye se ya takobonkum se ya kabanifa se ya koyenim se ya bayeti na safomai adwiri nyina yo mo sankanwra we nyina ya sofo abane na bonsam ya wise so wonu se wie yebrem ne wo no entu onu a wasra ne nkofo ana odu o ma begum ni obi ebie nsori ahodo ana wagye nyame nsori na boso ni ato tete atempon na twene tete atempon no ya to atene ana no obi aya de ho bato no na sori no ya tene fufura kama asori ni pagya a etere na na wiase wuram
na wiase wuram afobos atifo ne sampakafo atrubra sase kasa atrubra sase kasa awrade se yantia mu dandan na me no do ho ote atrubra sase kasa kristosomo senke kristosomo fore why yantibu gisifo asem e Facebook YouTube WhatsApp yantibu gisifo asem ankankan yante kramo fu asem anso ko kramo sunwa ye omu difference ye wo ala suna ene de kekeka ho ye wo ahomadia anso yante kramo fu asem yante sakramo fu okuti omo ho se malamfo mienu ya o ka malam a wo ko kramo sunwa malam ne ye sofo o ma sofo de from malam no wonte sakramoni malam condemn ni mi akramoni malam wonte but look at Christians asofo condemn ye ho asofo ye di ye ho asofo atam gridi ye ho asofo na yen safo mana bossesa adwuma sase yayo no enya no ne yayo na we nyina ya kwan ahodoa Satan nam so a wodi bre nyame magidi ase no wodi tutu nyame mani no wodi dani nyame makoma afri nyame no kore ho akwa na nsesam ene ya na nse huhu ate nsafo na bossesa ento asia ni ani nyame som sese ye bremu ye nyame a yesoma ye ni ani eye ni ani nyame som na ne Christianity aburochire nsori wodi atrase na weke wankasa ya no kwafo wa wutie mi aburochire fu amaba lie mutie evangelist abwaji munima hwa sori a wutim hwa no yoye wom hwa no yoye batra sori num fo wan ya se ye preach wadene sakra dabi what you look at what obi abone bra wo pe a kristofo ma entalia bronya babani awurade nyame entalia a kristofo awalefo akotobe dresse ya ma adu o makwa sori dem no awurade mesi nyame kura we be ho nyame afa kristo te so obone nsam entalia pa henya komo ti asemni esente ye de naked be kwa sori na saburo kire wono kura de asase ye aburo kire nsori na asase ye Ghana say wa ha ante ye de naked be ko ye beyi ye to eni ye ba atoso ne ye ye be ma eni ye hwu a atoso ne ye de awura sori de se nsori ni bi nso abete sa omunsu nyina so ne sa Bible se de edagya ne baaye ye de edagya ne beko enti wo kwa sori de animu a wo be wura sori de mu aworo wo ntade nyina anaka wo naked na de awura ho minya hwahwe enwi mu asorte enwi mu different colors minya hwahwe what ne de naked tete asori de adanya ye se Bible ne se ye de edagya ne baaye ene na ada na wo fa naked ne nantikro na wo kwa sori ne de a wo satare ye na mo ko wura sori de mu ana woro ha and can satire ni bikura na nka fa naked nantikrom lack of knowledge my people's perish and you pursue to the chire masa media mekanama kabiem de o waso no ontie de honhom ne katira safo no wasi ani nyam som ani ani nyam som na samoa free asem no free rade nchen ba Jeremiah chapter 5 no Jeremiah 5 osin kwasi asem ne ankwasi asem ne bone 30 no ko ahomode ne ahudwudi no asase ahomode ne ahudwudi de no na asase ana sese asofo ne yadifo ye na asase so fo se nkonto ene da ho no ese ahomode e kristofo aye fed up ese obi akura se o munya ide ebesi bi yansi yankwa yanim many Christians amsi de ebesi bi yansi yate abere sese kura de asofo ne yabere mo se de asofo ne yabere mo ni hey adey dia nko a na ekoso yabere mo ate nkwasi asam a asofo bi no moye ene bone asofo bi no moye nti ama kristofo aye fed up
Wasen kwasi asam ne bone. Ahobodie na ahudwiri. Ahobodie ne ahudwiridie ane ye na asase so. Esei eniema Kristofo ye nyina ya ahudwiridie. Bi kura na ya masew. Ye wonsem ni bi wo wa utimite nanti sofo pa na ye sei. Sofo. As a man of God. Where dia na akoso sa no. Ahobodie ne ahudwiridie. Ane ye na asase so. Edifo ne sam komotoro. Na asofo no so na oma akokoso. Edi omokokoso nsam. Emma so penisa. What? Adwuma Kristo di amaye no ya pema bi di ato. Asofo di omokokoso nsam. Emma so penisa. De ye omani so, de omope, ene nsafo no di what? De asofo ne pe. Ana omde man nsafo no. Tie ni ye. Anye Holy Spirit. Enti na sori no, ye ye nseseye. Ye fra na sori mra. Enti asori mra no, awu hia yan asene Bible. Ane churches ne sa na akoye o. Asori mra no hia yan sene Bible meboa. Wan kasa wudi adanse ye. Wa wutie mi. Wo ya no kwafo a wo bedi adanse ye church doctrine. And the doctrine of church. Ya papa no asofo no asene Bible. Nti de awurade mpe no asafo ni titum kura na yenye. De awurade mpe no sa asafo no doctrine agitum yenye. Me ka kire wo. Aja kan ne yampon. Ya de besi wo ho a. Na asofo na mo so di okokoso. Wase na asofo no ena mo ma akono so. Okokoso ase. Wo ma akono enye ho nkonkono. Wo ma akono entina hwe de asofo aye. Enti aye nyame ho nkonkono. Awurade na se be ko ni asofo animu ase. Awurade nka asa. Awurade. Awurade. Na pa. Nyame nya controversial God o. Awurade na se o pritia di nkofo atam. Di wasofo atam. Asoreba. Nyame na se ka asofo won nsam meboa. Nyame na se. Nka hwe. Nyame na se. Meboa. Wasi enkoka nsempa no okase koka sofo ho nsem okase koka soreba ho nsem meboa hwede yakoso enti Kristofo ante ye ho ase enya yakutia ye ho da wasamata disi ni Pentecost ni Roma ni CS ni Anglican ni Salo ni Baptist ni Church of God Church of God ni Church of Christ Church of Christ ni CS ni ya friend say Methodist ni Pentecost say ya dani futu fry Obiano obinka Assemblies of God Obiano obinka enti obia ade ne nswale ma me ka kire wo enti ene ye tenkan ya ho enti same me ne me nswale matia ya fra ne say wodi ama me nka example se bia me ne me nswale matia hallelujah no agye me so say amen o enti same woni ma nswale ba nam ebia wo ye CS ni ma nswale ba no so example wo ya Anglican ni ya tia hallelujah o enti se me hia mo na mo ba metia ma nswale ba no me boni din matia no kodwo hallelujah no agye me so amen o na ma jade ya o ka ne ho no anya ntitimu ana mo papa ansuma men kanslo asuafo ni nyina ba ya adwuma no omo ntia ya ba akopɛ Christ asumdue nkamo so enade ya dia sɔre mu nsesɛye ni asɔre mu ntia kura papa Kristo mu asɔre mu ntia ni asɔre mu nsesɛye de papa Kristo mu ana aye mrasepo Pentecost man Assemblies manka Assemblies man Church of God manka Church of God man Church of Christ manka enne yani yankasa no ya ade yansafo managere ama oseye ana difo no so de namase o maame yew o ofa yew o nana yew ana dwere bone tete Kristofo atirim bra beto sunsum kodi awu okosia fa ko bo fie mfimfi de otan bi abewu bra beji nsuo kotugu atanfo so bra beji mokoko toto o ma omo yew no emoko no beko mani empase asam sa maame me de
dia me gatra wie ye bremu ne ye wono wate enti hweye nipa dwene nyina ya bone e say no wa bidini hu ne ye wono nipa dwene yakoma nyina ya bone okosori kura na bone hyeritirim obi nti no okosori okobo mpa yakune na ase okobo awurate okochichiri ni kura dwene ai na atia na ekoso yi agidifo enti we ni ade kwa heaven enti heaven no abrabo we ni ade ko de ya bia bebusu atayo owu ati yatamo se yesu maaya owu da wa ma wo enti ye nyansafo kwa me kan na me mpon ahobodie na ahudwidie no we na sa ahobodie na ahudwidie ne na sase so adifo ne sankom toro na adifo kontokwa wesime na me de akwankyere ne baaye yesu sime na me de akwankyere ne baaye ya kun radio so ne ya ku tv so na ye dia watam na de da Facebook na de da WhatsApp na de da YouTube wesi se we free nyame wesi se we free nyame wesi we ya yesei na asofo anso de namase na nsampakafo yi we betra radio so no odi we yatam na we nso betra radio so no odi we yatam omunso wo TV stations yi ne nam TV so na ye di atam ye cassette ya Pentecost ne cassette ya Assemblies ne cassette ya Anglican ne cassette ya Sado lack of knowledge post parish asiye ye bibi asuni ya hwiti nyamema asiye ye bibi asuni ye bonya mema sesa asiye ye bibi asuni ye sole persecution Christianity ate edifo san komotoro asofo na mona so na asofo no nso na mona la so na se ya be ma kwama nkonkoro agite dia ma ye ndabi asofo abane enti hwe na bodi ade dai so ka body Peter ne friend Peter James di James Matthew di Matthew Andrew di Andrews Paul di Paul what you say yanko Old Testament yanko nkohe Jeremiah di Jeremiah Isaiah di Isaiah Obadiah di Obadiah Mika di Mika Nehum di Nehum Zakaria di Zakaria Ezekiel di Ezekiel what you say yanko Mose di Mose what you say what Mose ya nipa bi te say de oya apamada ka Noah di Noah what you say Bible no twiro omudin no omudin e de toto wo mo ana Bible no twiro ye Yesu ba ye no ne afre ne Yesu Israel ye afre ne Yeshua yes Israel ye afre ne Yeshua anu ana ne da no so Yohane suboni ne afre ne John anu ana ne da no so what anso ana ye nhwe ya sofo abai bishop Efrihin Reverend anu so frihin Mosia Reverend anu so frihin Eminent anu so frihin Doctor anu so frihin look no ye doctor no ye complete physical doctor and so look one person what the doctor ne be so ni din so until look na no tworo ye until nya ne Bible story and be me wi say look no ye doctor akiye hu ada na Paul no ye lawyer no one fa lawyer na be so ni din so na ya mfra no lawyer Paul ni amfra no lawyer Paul na ka look nso amfa ne doctor na be so ni din so ni amfra Dr. Luke adentia Peter no official man ada no amfa so ni din so ni amfra no official Peter you know what you get to your friend say Matthew no what you get to ada no amfa so ni din so what you say ada I no amfa so ni din so don't carry no financial Matthew to jeje for no ti assemni anadia ba ne sai edi kurana Kristo dia maye no awo Bible mu no according to Ephesians chapter 4 verse number 11 cha doma chadia ne botaye o ma binum ayasomafo ebinum adifo enti afram akwasi aboaje ana nyame adom yediye enti afram odifo akwasi aboaje eye simple
ya frama kwasi aboaje nyame adom nsenka adom enti nsenka adom na nyame de adom God first enti ya frama wosenkani akwasi aboaje nyame adom asofodie watati ya frama kwasi aboaje eno nsi ya frama sofo akwasi aboaje afadi ya ba ne sai dia Kristo kura de to ho ma ye no yempe ana na ye ne ya form ye de ye di akomachi yakoma na hwentare bi asese ye ani temi ebutubutu yeti ensafo mama ne tete asori dem oduku kuro mu bi na asofo hwe wo na asofo tete popete soro na etchesi omuti eno no ya link etchane ya link Bishop Che, Rabbi Che, Bishop Che, Doctor Che, Mosha Rabbi Che, Amen Che, the lack of Adian Kwasia Sam Quran and a sorry Christo Sumusa Yakama for Mammy, I read my funny mark of ye. Antibua my Kobi, hallelujah, Esuni Obie, Jesus Christ of Nazareth. Arade ba fani makofie anti bwa ma yenkobio hallelujah esu ni obie Jerusalem awoti kro o ma no ye o ma konkro David yabasiem na yane yarade bato Jesus Christ of Nazareth. David, Omar Siabe, a Christophe, Christian Fue, Nayane, Yani Rade, Bato, Hallelujah. Yeleko, Crofu Fronimo, Yeleko, Oma Concunimo, a Christophe, Onyamie Gama. Oneya kwantrafo odeye bedu kro nemu wose na sofo ano enam wo ma atono so ena edu om kokoso nsam na memman no nso a Kristofo nso ye pene saa na wieye o entu anum tuni minom osi awieye ne obi ni o Awiye sam no obi ni mo fa wa koma bata Jesus o na wuwa wanya sombie awiye no obi ni mo awiye sam obi ni mo fa wa koma bata Jesus o na wuwa wanya som ba wo made na som nyami o na wuwa wanya sombie Jesus le man de o gba bi mo na wuwa wanya som Yesu baba de awe na di o na wuwa wanya sombie awiyo na wuwa wanya sombie mame mo ani na wate ma wani nya dai enna ho my last quotation yentie yanko sika Timothy chapter 3 verse 5 tamenka sam kitu abi ho enchire nya mema na menfa manu nsi Timothy chapter 3 verse 5 sika Timothy 3:5 amanu bre wasi amanu huru bre verse 5 ko wakalo anim che nyame sompa ya bakeka yanim akire nyame sompa na nso mu anwode ne de yebepa na wo awutie me okra biara wutie evangelist aboaje bomodai so be yi wo afiri saa ne emayimu waso bakeka nanim akire nyame sompa nso pamu anwode saa ni peida ne hu firi wo mo ho mame so obi aye na agire se osra hini no nkwa a enfolo no mo ani na ho yesala otoyere why na be hunu awieye odi yesala otoyere na be hunu awieye wono na urade dom no na nso wampe enne ye were many Christians urade adom yen na nso yempe ye wase etufu a wonfa enso ti asore de mame chama ure ya watu yi ede na be yewo wani echi a wasehye ne saa trousers ya wosese utugumu a ne ya kamfu ane ho ayefe we look sexy what dey kwan wani echi colors hwe colors ahodo a wode keka ho ha hwe odro se meranim
isi owidie nyina wawure ni se sra bema besia ba wo sra hwentare agodu a wo se ena wo si nyina wahyehyem mama brother sister ayo se wo ye bibi o na wantie me nkwase akekan na wanyane anye wo kra nkwa ebeye wasam da bi o wo banyansafo yebu ne be yenka na sem onitifo hu bone ye baba na odi no yinta otete kwa fam na onyamu asotwe da no onitifo wate na watimi de onwa yinta na wiase san a enam ogama ne agye nkwa Yesu Kristo bufuo so ba no ebi ankan na wankwa ye mobbo atemu da no bonsam jam enya wotena be nti hweye mame no mo ya nkwa ho ban na ya ni obonefo no ani yo ya ne na fefe de achi na alidi yan ankwa mani hunkuro obanyansafo mfa futue na wonfa mobra okwase ampo wonkoso no wiase na wieye na obehunu ni mistake awaye awurade nhyira wo na wonhyira me na wonhyira ye nyina ewo ye hene ne ya gye nkwa Kristo Yesu Nazareth di mu adum nti na wagye me so se amen.